yefa yeni enkyere asante mantamu na abato mpesu ahodo adwamtrefoɔ no na wɔno mu wesansam ahodo de agupuno so ɔmasam mo kan nyina ansa ɔmo de nya de ɔmo bɛhwa kom ama mu trapo na de ɔdodoɔ no wɔmo wɔ fam no ɛka no no mbe gyina so ahwɛ de ato aba sɛ nye nipa nyina na wɔn akwanya sɛ nyame yadom ɔkyena abato no ɔmo betu bi enti nasɛm ne sɛ nyame yadom a ɔkyena wɔmo a wɔmo beto aba ne nyina no mbe tie de dodoɔ no ɛka na ɔmo gyina so ato aba no yenyina ya je atum se ekina no yenyina ye beko akwa akusia na wohwe se de ye na Asante region nyame ya adom a se de omo kan ye beto no Kenya West in terms yenyina ya ahoboa se nyankopon ya adom a okina na no pa no yenyina ye beko na yenso ye chairmen ye mfiri ye prim ne ye ne aye de ye ho besi wo mo so ye nipa na to abaman na wohwe dodo na asem a wo kan na kyerɛ wonyina nso asomare sɛ yɛnkɔ na yɛnhwɛ sɛdeɛ woka na nipa wɔn no wɔpɛ a yɛ ɔmampani abɛdi akyire na yɛntumi ɛnto aba no na ɛma wɔn nso a wɔyi yɛn no ani nye enti yɛyɛ survey wɔ yɛ hɔ no dodoɔ na kyerɛ sɛ yɛmfa yɛtumi nyinaa nkɔma ɔmampani abɛdi akyire ɛno nti me nuaba wote a na yɛ dodoɔ no asɛm ɛna yɛn a yɛrepresente wɔn no yɛkɔ na yakɔ yɛhu adwuma ɛde ama ɔman